Onwa. Okay, me chira wade bi koye ma wo ba no. Mi unu ti se dia me ma me efra kente, kase kente. Kente. Kwa asori. Na kona woko ode anigye na Awurade ka kire me se. Omama sunsuma wade ne wo ba ne di asie. Anuti obehia mema wana akwan bato obi ane wo ba ware no. But na midi wo kira ma wo ba no wo ka se nya wo na ye wo ba ne ntina midi kodu mystery sa no. Na wako ka kira wo ba ne se omam paibo tumi no. Na wade be ye fe. Me pa cho you. So omam paibo tumi na ade bi a chi na si wo. Me pa cho you. Se emma be me bi anware ne da emu bete. Na do be ware no. Eye ne papa menka fie ho. Obi be bufu e wo fie ho. Men shankom ana minyai. Shankom. Men shankom fa kwa na no. Men shankom ana minyai. Me pa cho shankom. Adana, what you say? I was seeing gumi. I was seeing gu ho. Winim sa was seeing gu ni sesi ano. E dia yaresa bre no. Amen. Sa me ka sa yaresa bre na nya bibia o. Mami. Onyini mo abre wa bia but sesi a was gu no asan ba. Amen. Bronika so be kan say. Once my benson mo. Nurse for kra na now bobo ya driver. Hallelujah. Amen. Mama, wuli atiko. Am very me na as Me pa cho ai. No kre. But when him say was city gu so say ano. Awurade asane yare. Amen. Mama, Awurade hu mobo. Amen. Mi hu say what wo say ya no hu no. Eye kwabena boaten. Kwabena menka. Kwabena menka boaten. Me hu say oba. But wo oba asem obusa say. Akwabena na wo yire nda be na obawo. Ampa. No. Wo ba na sha ase esu. Hwade Awurade aka kyerɛ me sɛ wo ba kwabena onyare ne yire nso onyare na mmom yayi obi abegyina omo nkyɛn omo da na o commande enti nsuo biara ɛbɛkɔ ɔba ni mu no wo gyina hɔ na wa commande na ni nyina pie na wa sɔ na ɔde kɔ sɛ wo ba nbetu anamo aba me man 4 months obedi adanse right hospital bi antimi nya hey about Rubian no herbal doctor except the doctor of divinity. Amen. Sema dia kitu abi obehu se nyame tumi wo ho. Amen. Pega mami we mami. Oba no ni mi ana. Debi. Wo so ni mi ana. Debi. Ene Awurade de asema hyema no se men kan kyerɛw. Amen. Ko kan kyerɛ wo ba no. Opa wontu anamon na won hwɛ. Ma wo bi megina mu wan kasa bra begina mu wa kasa. Mekyerɛ wade amana ye. Me se onyare ne yire nso nyare attack ɛna omonya. Omo ye direction ni wie wo be hu ase yefuna no be bie. Amen. Afi omo hyia pɛ ɛba betom. Ɛba tom a omo fra kwala ne blessing. Amen. Woman won't suffer and you Nara yedi Euradi Woma Wonsaswa Nanyomeni Nara. One artist said the way Elijah Adamte Elijah. One artist said it. Obiati said Elijah Adamte. One year sensitive wa. Me pon wi ama pon wo. Adam te. Ana do jan won so e. Elijah Adam te. Me woni pante say obi a waye father ma wo bi. O papa. Waye mo pastor. It say obi a waye father e ma wo. Obi mpa boy ye adwuma. Ama wo bataka akwankyere. Me say aka dai. Monye ne ba no. Hi.
Share. Now we share more TV so. And now share some call for the dance here. And now the one second TV no. And now cast advance young call for you. Advance you will going to make Miss Medibi. Who can say TV now watch your nay Philip TV. Me patchan. Nay Philip. Aha. Me building the faith. Yes, some commission say ya no what building the faith. Now faith. Oh, who will say we any panu who saw your spirit. And when I make a chance on fa akika duro. Enfant chimoko non tafre. Non kase uradia yewi. Sa kwanchire fon no nko a. Obedi adanse. Adentra. My building the faith. Timi kuso building the faith ba. Me see TV ana wo hwe mo so na ye Philip TV. Me patchan. TV ne bodan ho. Me patchan. TV na chi eya na nkotere ko hyehye ho. Nti wo de entoma agwa hyehye ho. Me patchan. Fani be gina ha. Mimosi binigwe, anasi hallelujah, anasi hallelujah. Jehovah beliwo. Mimosi binigwe, anasi hallelujah, anasi hallelujah. Jehovah beliwo. Mama, me no wo private matter what? Me patcho. E kira no pabra be hwehwe me. Mama ne nko. Bon sam kase ma Jesus. Adena me ti Theodora. Ah? Yeah. Theodora. Mia. Glory and power to the one who reigns forever. Amen. Amen. Hey, down, Santos. Me what there be mu. Edana me wo mu no. Ye mpenti dem ho. Patchan me dem. Me share suru me hu se ceiling bi ani ho. Ana me hu se Philip TV ne bodan. Me patchan. E fom se ne me hu se wodi code na to aso ho. Me patchan. The code na so me hu se o picture si so. Me patchan. Me hu no picture bi esi so. Me patchan. Ayete se calendar bi ene esi so. Picture ne so ya trust victory. Me patchan. Ada na wo ba be hwe me no. Na u TV no na mo de hwe antenna. Me patchan. Eti wo hwe antenna wo yire pasa e na afei antenna ye wie ye no. E na aka kire wo ba boy ni se onyi free antenna no fa nkoto wo jaba. Shade e. Eti wo ka kire wo ba no wo wura dam ho. Wo wura dam ho se pe. Ode tu wo jaba no. E na wo twe sa plastic chair green no. Me patchan. E na wo twe ni sei. Wo twe ya no. Na wa hye wo de wo mani school ntade agu so. E na wo yi school ntade ntugu ye. E na wo tena so. E na ade share sa adanse ye no. Shade e. Ewurade se men kan cha maami se onu so bedi adanse na nkofo odi ni bi. Come and see what the Lord has done for me. He has taken away my sorrow and I am free. Mama, kofa bo babre. I can be hallelujah. I can be hallelujah. Because of Jesus, every day that's a hallelujah. Double, heavenly blessings. Now you are the receive. God, your grace and mercy is so. Yeah. Shadi jina na soma. He has given me the victory. Almighty God has given me victory. He has given me victory. Hallelujah. Me yesi me to anamo. Na won wase wo mu ne say. Me hwe TV no na me ko gina anim say. Wo jaba nya me nso me ba be di adanse ni bi me ba wa be gi madanse. Na won wase se me ba ne nyina papa ye hu. Na wo hwe mo TV so. E na wo hwe se nkofo di adanse. E na wo de won sa kan TV no. E na aka sa adanse nkofo yi di. Adanse we nkwanti mekọ mesu me di bi. Me patchan. Wo kan sa asem. TV na wo hwe na ye Philip TV. Me patchan. Na ye Philip. Aha, me build the faith.
me dem a me penti ye wahu me Philip ebo me dan ho me picture wo me dem aya show victory nyina papa ye hu me wo dan bi mu edan na me wo mu no ye mpenti dem ho pacha me dem me hwe soro me hu se ceiling bi ani ho ana me hu se Philip TV ne bodan pacha efom se ne me hu se wodi code na to so ho pacha no the code na so me hu se o pictures so pacha me hu picture bi esi so pacha ayete se calendar bi ene esi so picture ne so ya trust victory me pacha no ojaba nyame wo kode ani wankasa me fi achenkwa aben de papa ya de me ba wiase kura me nku bi mo kuro bi e fro say Nkawanda number 1 Nkawanda why nani mo wonim say me kan we say asem no awurade aka asem bi achem say abrante we say o hwe wo TV so saa ena wo ye na dwe so obeba but ekire o change channel no wo de kokko hwe TV station bi a omo say odifo bi ahohia na hwe ni ho ekwo no ye na dwe say ase de papa yi kan de na ne ahohia se meko ojaba ho ekire no satana wodi no say na ne hwe ni wodi aye dan na mo wo empire bo ne ma mo yusu Debbie, I did ready. Meko Jabba Honama Quack. You are marvelous, yeah. Me bet no say bibi wo ho. Peja nsa kwasoro. You are marvelous. Peja nsa kwasoro. Oh yeah, adie yo. Oh yeah, adie yo. Jesus. Oh yeah, adie yo. Oh, Abaraba. Anywhere. Oh yeah, oh boy. Oh yeah, around here, right. Me pesa wo to ne denden. Aye, Siam na to. Why yeah, what did he miss up watching that? You're from what? Maybe I can't George as much. You're from George. You're from George. Shadia. Who ya there be what you man? Who see there? 7 bedrooms. 7 bedrooms. Hey, I want dine. Maybe they. Who dine? A diner who see you know. Me who say ya come meeting. You see am who we dine. Enti omo hyase omo disturb wo sikasem Look re we dine no me hu so wafa phone na wo frɛ Alexander Tete so omna me ye POP ma wo me ba bibi wo ho ana bibi ani ho bibi wo okay sha ɛdan wei wo sie wie ebegye nkofo nsem amen amen mi hu se wo gina kokoo fuom no wati kokoo bebre afi kokoo no ogbo kokoo no hata na owe a na ye times 2 Jesus. me ba me pe confirmation se sia
Shadia. A dine who see you. Amen. Na bedjum kof one seven. Amen. When him say, a graded who be general. Not what by your market, it's just a matter of you availing yourself into the test of the spirit. Shall see it, Masun Sumyama who yell. Because Bible says, Yame or your home. Missing Yam or your day. Yame or your day. Or your home. What's the one more some no. And in Ukrim. Yes, you won't buy a man the friend. We are so called when you will see him. The friend them without question. I didn't tell. Yes, who said, I branch in any friend or one pay area. And you be kutam into a so when you will see him. Yes, and I are quanchedon. Yes, and who say, O be free in a young Nenia fra. Omubusa say, a your bonnet, no wayana. Was see a your bonnet. No mom said ye baya, a radiant munyamshe, a bedadi. Yes, you are dear be or tintasio to form. And what the far net here, and what the far branch any, or born any no from, or called Genesis chapter 1. And what called creation. Verse number 2. Or can come quiet, what saying once it said. Say, Nina, ye, na me ba the bar, mammy mono susum, but answer na me bono susum. Being 5 years when you saw, na me fambo. Or far net here, and what the far in so. Why ya quantre? We didn't obon pay we are a car quantre. Now who prophetess be? Are your friend prophetess Hawa? Ampa, and okay. Ah, all me mawa quantre. And okay. Or more quantre be a bill house. We had your men. And on a more chawa brabu. And okay, Papa. Bon sem can see my Jesus. Anyway, you need me. Take answer for some. Oh, you want the way to the light. Mammy Shawansa. My life is for your glory. Your glory. May I say, because of my time, yeah, and Sunday, yeah, and Tony Monet. Take answer for some. A chance of myself to us. Wouldn't say, and come some best out to life is a seer. Your bet near what can I make a seer? Obey your dance yet. Amen. Me release this kind of life. Amen. Me release this kind of life. Sika ye die. Destiny helper. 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 Jesus. We be dia dance your be any bida. We be dia dance your be any bida. Everybody say we asthma for be so. Asthma. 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 Oh yeah feel so. Asthma. Oh yeah feel so. Hypertension. Oh yeah feel so. Hypertension. Oh yeah feel so. See you can make us here. Udi muna yadi kuni yasa uye udi muna nana yadi kuni yasa pega wonsa unyuma nyinara edawa we are Safu.
Misoya dear ya Yamia one day, Yamia one day, Yamia one day. See, I'm not to pay your one son. I told you, bro. Miss Waya, one way. Yeah, Eddie, when I am a swore, Asasi, any Asasi so. Ewiem ana asuru musuru edi we na yamaso se wiase bi ankoto wumpo wo hyedi wiase wote ase wo hye ase wa maso wa asase ase ye wa maso e wa asase so asumfu nyina koto no apumudom nyina so sorry boy mebodi mebawudi ababo ni bomra ne mrane sawo Pejansa, mi bomra de mi bodi, amna ne sawo. Utabanya mi nyanko pone no. So ni wo mebo wudi. He pejansa. Se wo konfo begu ensa. Wo pejansa ni ko so no waji permission. Wo sikedi ampo asase ya ensa ni. Mesro ma mi kwano mi fansa wo asase so. Wo na asase ya wodia. Una area musu ya wodia oduma kuma wokwa ni awrade nyame bi kan wo mi hwe eje se nyame bi kan wo awrade e kan kira mi o ma twihwe ma tutu meni atutu emfada eje nyame bi awrade wo woni ni awoni na woti asiampa oduma kuma mi bom na ni o Pejansa, mi bomra ne. Aje wubuonie. Bizaya wubuonie. Wukayo na waye. Oduma kwa nyamie. Ebrenu ni. Oduma kwa wonkwa ni Awurade. Nyame bi kan wo mi re. Eje senya bibi kan wa Awurade Rabeka kire mi o ma hwehwe ma tutu mani atutu emfa eje nyame bia dani wo woni ni na woti asiampa oduma kuma mi ba omra ni o mi ba omra ni peja wo sakoso mi hunu nyame abasa wo dem ha amen Obi wa hamoja tu etwa sesi e amen Sha yade bi afro bi so amen esi kire yade ayra amen sesi e yo esi kire yade ayra amen kase mi hunu say mantle free me so akoko ku abrante na o gina woni so Sisi we man to free me so akwakọ to ne so ho because we gina was or connected I am connected with the spirit upon the life of the prophet now wa connect ya ma connected peja won sakoso mame e ma meniwu ne mata go sere irate Udia shama Pejansa Ema mani Ema taku silio Ujama nyangu kono Ajuwe yankomshe Tuna kesiye Una Mimami kirasu Nijiremo Onyankopone usuna mi ni ho peja wo sa hwasuru se nato ema mata do konsiri mi o ojo be nyankopon odi ehele esia mani bu mama ta
Tebe Yankupone, would Yashame, Emma Many, Emma Unsiri, Obisico Fraboche, I've told my coach Moses here. Adiawaya Mahana, Adiawaya Masara, Adiawaya Maimanoa. Hey, I've Pejosa, Adiawaya Mahana, Adiawaya Masare, Adiawaya Maimanoa. Hey, Pejosa, and you will put a cassette. Yanko. This is irradiate. That was it. Irradiate. Jesus. He can go. We need you every day. My God. We need you. I am seeing angels in the house. Holy Ghost, Holy Ghost, come! Hey, soon warrior they shake you, everyone. We need you every day. Hey, to the Americans we, hey, Holy Spirit is in the house. Pejansa mo ye yesumo to ese mama ye yesumo na waya mi hunia meka ediebeka Pejansa mi hunia hey onyamiza ye radio mama yanto oh bata mi hunia Minka. Onyamisa ye eradie. Say yanko eradie. Biwunia. Biga. Adiawaya maye eja edoso. Ashida wadia maye eja edoso. Adiawaya maye eja edoso. Hey! Big answer, Promotional. The Urade catch them, they say, now what for son of ha? Amen. When you are my baby, I say, you will be a woman. Amen. May kind idea 10, a so 10 now would did they need to be hurry across through. There was service from the Alpha Coffee. 1. A painful woman in free. 2. A painful woman in free. I'm bringing her. 3. We are painful bringing her. 4. We are Bama Pona when you are bringing her. 5.
6, 7, 8. Pepe begin a year. 9. To be Hurikasia. 10. Pega Cosro. A quite be. Or more Mukuriano, a fair giant into a monsan card or Moshe. Who could he copy Musa? There won't Sasha Shadow and San Besum. Amen. Obiwaha, masturbation, home come how. Who could in a free knuckle, MB. Amen. Sweet to be banned at your better, and a baby. Amen. Let me find myself to Munamoso, and written a mayor sergeant right this way. 1, 2, 3, 4, 5, 6, angels, 7, 8, 9, 10. Siamna Jodia. Pega essa coisa. Hoje a noite vai onipa bia ode ne sabeka na ode afa ne mama so ya make wafiri wo tumi ase e de wo ba nkwa gye. Amen. Ade ekum nkofo enku da. Amen. Accident ekum nkofo enku da. Amen. And wo make ho de ama favor. Amen. From George, me free nkoko ana me baaye, me ba ojaba ho e wo kofodua. Na ehyiran kamrade se anema ahinta biara no odanadi e ka kire me. Na de me nwanwa kura ba ko ne se me sister odi machi. De ahinta me ka kire ne se ono wa kra nti no ka onko ojaba ho asore o se aho de nya de obeko. Be ensama o ka kire me e ka fa no ho nyina no e wo mu pepepe saa. What is the way Esther blessing Anson? O emi nua odi machi. Wunua wodi wachi. Ko na wakofa kwala no. Na wo de naba so fo asi hina gya kwa ho. Na wo hwie oya agu akwala no so. Yes sir, aka 2 years, 3 months. Na akora no wafiri mu ko. Bede radio asasa na dai. Ojaba ene ne nyankopon agime. Bede radio ase. Eti na me ka che obi bia ne se mo amowo enkokọ efiri o eba gigeti anyinamfo nyina mo hwehwe ojaba akira kwan na owonepa e de mamo ojaba owonepa e de mam nyame e de ne ye adwuma awiye mere mu rade e de ne ye adwuma awiye mere mu me da obi bia ase me da obi bia ase wa wo hwe me bia me da obi bia ase ene o man koye etu ba bia won kasa hu so ho kyerɛw enche akora wo kɔgye loan wuji loan wo loan base for and nkɔfo so mbɛ tete wo na adai me no kasa sesi a no mgu so ɔmo hwehwɛ wo ɔmo tata wa loan no so nye loan kɛse bi o keep to way bi
na se wo benye sika die tua loan no enye wonya ahode gi loan di ye but na aka ne tua no se ye ba mo watua me yahwe se ne won kire no but when him say ogira se sia me hu se entoma ago a hye no awure gu fam Amen. now all of a sudden now I shout white every nitri so be sin na ase Amen. Erade be di nkuni mama no Amen. mama one your friend Bella my sister. Okwa akwaka kire say ye de to edi bi se kwatema Me pa try. Fatima Bella. na sadi ni dininya to mi kase atadi na chi onko on sa local short enchine adanchi ni bi no fa ngunsuo fa kokoro ne ho ni bi kwatema ne dan so susu ampa but to mi a watch no ayira Amen. a free walk on obedi adansi what why ne Philip what is said in that Me pa try. Me na wo baba mu a. when na wo baba mu a Me pa try. me hunu ti said the wo po akwala ne dia hyew Me pa try. kwaku Philip Me pa try. o po akwala na hyew Me ala me hwe no. wa na hwe akwala Pa try. bra wani pita onsa 1 2 3 4 5 what was say How 5. 5 Pa try. mama ya mi hunu ti said the obi a wo wo ni egu na nim ase o wo nyina ni egu na nim ase Me pa try. o wo nyina ni egu na nim ase mi hunu nkwala ni mienu se o papa ni but mi ensa aka de aso obi ane papa Me pa try. eni bu ase be ni hwade abrantia no wabɔ ni tiri mpo se on fi wo biem Me pa try. Me ala me hwe nkwala ni nyina. wo na hwe nkwala ni Pa nyina try. ya bi private matter we dey nkofo amenka ade bi akoso a cha no pabra be hu me why Pa try. nka private matter no wa ha because omo mtete wo nsam wo mo pa omo pese obi abete nti me mma wo mati obi de sa fane to sa honhom we ya every sister yisu e free na kro obedi adanse Amen. wo bo won sam hye wa ga ba bo awo mama me ka Joyce bi se Joyce bi awu Pacha. omusie no he Sie no akuase. ekuase Pacha. oma ye yie no Pacha. oma ye yie no Pacha. sa Joyce ne ye frɛ ne sɛ No de akua Joyce. ne full name ye sɛ Na bro for the meaning. onya how many years 47. 47 Pacha. hwade Joyce kro na me kan asɛm no enya no na wo kan Joyce we ya me kan asɛm no de oni pa wa sɛgo sa Joyce na wo kan no kɔ asɔre bɛyi Age. Joyce we ya me kan no onko age Joyce we ya me kan your friend Joyce Watson Joyce ya me kan yensie no ɔhyɛ fridge mi Pacha ma. ɛwɔ St Dominic mortuary Me pacha. me no kasa sisi a wɔyɛ number 011 ɛna ɔma yɛ ne JB ɔhyɛ mortuary sisi a Pacha. wɔn nso pɛ sɛ wɔkyerɛ me sɛ yɛsie ne dadaada but aka 3 weeks ne yɛsie no Pacha. eti saa Joyce na sɛ na meka saa Joyce no wɔnkɔ age na mu wɔyɛ Pentecost Dickness Pacha. na awurade aka asɛm bi akyerɛ me sɛ ɔno ne ho nipa ɛwɔ London ɔmo frɛ no Amaburonya Pacha ni sister. ne sister Pacha. ɔmo pɛ so ɔmo de ɔno so ka funu ne ho sɔde gyina na so ai hwɛ adwuma wei ne ɛyɛ wayɛ ma yo wobɛhwɛ mu no na saa Amaburonya no odwame nso ɔno na ho nkonko sɛ kɔbɔ mpaeɛ ma no nkwasi adwuma wei meba wiase biem ne nyɛ sɔfo da I'm telling you obi sa mɛyɛ ɛne wukunu na bɛyɛ wukunu na bɛyɛ the next generation wukunu ni sɛ nipa na yɛbɔ mpaeɛ ama no ampɛ ma asɛm so awurade sɛ bɔ ma no yɛnyi akatua wɔ ha yɛbɛnya wɔ soro pagya wo nsa kɔ soro hwɛ sɛ wɔ obi te ne baabi
na yen ya ba ha ne ya bebo mpa ya ma no abra wenya broken heart ya ma ho mpa ye sa ne sister no oma target oma fa boba omo de ahya akwala 7 years nsem se want to tell on to one say pa eno anu no ono so beko Joyce ya me kan anya dia wu susu na me ne wo kasa sesi a wo hye fridge Pachan. Peja ansa koso ye bom paye hwese ye bom paye ama Pentecost for yi enso mo hwe mo TV so no mo didi matam imagine om hwe mo TV so sa doctor Jabawe sa we Jabawe sa brantewe sa brantewe sa brantewe enso ye be bom paye ama mo yiye said ye be ya boni bi ansi because me hunu te said ye efunu fofra san beto funu so ama accident asensi asori fo na tika anim e wa akwatia road akwatia Pacha oni ni kunu wa akwatia oni ni kunu wa akwatia Pacha de wa wu pega on sakoso ya ka kira safu urade sade ayeye no wa hei ya nya Pentecost for ntua tight mame me kra me wo yo mahi nanso urade said mo mpa yemfa ma wo mo no man konsohwe ya bompa ye ade amomo said ye be ya wo be yenhira ka se wo Yesu dem ya bo yansa bompa ya accident biara ebesi saabosumi ye ya urade tumi etwetwem what's up bompa Isadabada, in the name of Jesus. When is Samuel? Me ma me no. Oh, can you can I abere we bi kura wa ha woni be ma bi na wo ho na wo ketesia Samuel esia ma jare Pacha mama menja ware ne fama wa na si de o kasa nche se wo mpe nti metwa so Pacha je mami Pacha je mami menje ma Pacha na si de wo kan mfacha te se de ase wo bi a woni feelings bia metwa so desia metwa so metwa so mehu se ase wani nje ho Pacha mani je ho wini bibi asembia si ka se ei mi hunu 1932 na 1932 no oba panyi bi tena ase na ye frɛ no oba panyi amanimo wa ye we se ne nana nkansoa wa sɔre wo fie bi mu akɔyɛ apamade enya bosumfie ɔkɔyɛ ne wo nyankopɔn fie mi hunti sɛ di obi ewura ma so dem no wa kan nsɛm agu so sika so no ɔde sika na to aforebo kya no so no wa dane ne ho kɔ ade na anya adwuma we apɛn so na ɛbɛyɛ adwuma sɛ wo susu ne sɛ waka achi wa brabo ma onka achi Pacha ekwan bi ba bebie di ama wo ba jese wama wona ye tintim wo saa altayi so emo obi an convince wo antwi wo mfra dom na se so obi an convince wa wo bedi nkonim saa na urade ka chem se men ka kire wo amen enioma ya hye wo fie because me hunu se abusua hia me hu Regina eya adwo agemfu a me hu Mabel me hu wo fa kodwo me hu Daniel Asamwa me hu Obed me hu Kwafo Mesia adana wo ye utiri say sister when nkom hye ne nya de metwa so prophesy man nkom hye ne nya de metwa so na bi Pacha to aso foforo asa ya hye nkom tutu ne srani abasa wo gina na say Pacha Obed bi e machiri ba David Asamoah me papa
Obed ni emechiriba. Obed ni wachiriba. David asamwan say papa. Okay. Me de won come share na to. Me de won come share na to. Echina ukoye training. Ehunu kwan ye fa so ya de je nkom sha na mato aso ama. Pega ansa kwaso ma. Pega ansa kwaso. Share. Wini mbra ye bra ansa na ya ba wura sunsun akwa kopia pia. Na ye kasa ho na ugina no ayi sei. Eti se de. Na di pacho. One receive nkom she ni ya. E be je nkom she ni de amani pa foforo. Hwe obi gina ho se, papa, wa mo mi bi a me nko ne ene na obeda ha. Heja usa ko shuru ba me. Wonim se, aya na obi de kan no ma so no. Asam foforo so asika se, "Ei! Ya de ne to ne se wa." Pacho. Na ya de ne to ne se wa no. Hunhun. Enyume bia ekuti amaame no. Ni nyina akutia sister yi. Wo kwa abusa wo fie wura se hwan ne friend Henry. Henry me so me ba de Henry. Wo ba de Henry. Pacho. But dia make dia friend Henry hinaku. Me pacho me kwa mebisa. Wo kwa akobusa no. Pacho. Me hunu te se dia enhye bi free ba bi ba. Confusion strike between one and Samuel. But enhye na free ba bi ba. Et se dia obia besra wo fie wura. Na nipa kro ni free Netherlands. And obeba ba besra wo fie wura. Pacho mi fero ankasa woni Ghana. Woni Ghana. Side pacho. Eti me hunu te se dia papa no wone wo bi abafie. Nipa kro ni hu wo apa wo se meboa no. Amen. Kana koma se wo moa no. Amen. From Netherlands. Amen. Amen. Wokwa busa wo fie wura se woni mo bi efe no owusu a. Me pacho yo. Obeka kire wo. Pacho yo. Me hunu te se di obi bebe fie. Nipa ne behu obepe wasem pe no ano no. Amen. Eti se sami anya serious a. Ade ne be chia firi nsem. Amen. Eti mo kwa kan kire sami. Hwe wuni enim ka kire se wo hia sami aka kire no. Be jansa koso. Me ka kire sister bi wa putu eja se. Me hunu abrante bi your friend Isaac. O baba be surprise o pa na obemu wani age. Aso dem ho ano hya se na obusabusa. Wo chia no na obusa mpa che friend Isaac ana. Asa nkofo ye serious o. What na kemu a na obusabusa no kobusa mate ni your friend Isaac o se pen o se nya wa. So mo mane na ho. Ase bi besi next month me be ka kire no. Mama hwemanim tie nkom hye. Wini mo bi a friend Dorothy. Pacho. Waya wodan. Mrs. Penny ba. Owo he. Omo Nima. Wini me full name. Pacho David. Wini me full name. Pacho David. Wini ma adwoa. Pacho. Adwoa ya wodan. Adwoa me papa ketewa ba. Wo papa ketewa ba. Yo dim papa echi. Dorothy na America no enya de wo kana. Pacho. Na mom Dorothy na America me hunu te se obi a wo ye Indomie. Pacho. Adwoa wo ye Indomie. Me pacho. Shall next month wo baba be fi yellow a chire wo besan fi ti se de wo pu moja ene adwoa Indomie be kwa kohia pe e food poison. Pacho. Adwoa ne your friend Dorothy no enya de wo kana. Me pacho. Your friend Dorothy of Abia. Prophesy. Making sure say next month wuni aduane bia obia ya no abonten. Me pacho. Enhira kese di nanim. Osefo so ma ne mbam. Wonim de ode be ya no. Fa ne bra. Atenne e wo Yesu Kristo di mo. Sa honhom a wo se o ma na ni nje da. Me hu se Thomas o kire bi.
atene ne nsa na ɔde adeɛ hyɛ ne nsam na nsa foforɔ bɔ afiri ne nsam Thomas Ochiri mehu sɛ Thomas Ochiri bi de adeɛ hyɛ ne nsam obi abɔ afiri ne nsam asɛm a mo kan sɛ ade papa bi ani hɔ a ɛbɛba me nua ba wei abrabɔ mu da but abra me bɔ mpa yɛ de ama no yi deɛ wɔ sɛ wuo no ɔbɛkɔ wuo mu deɛ ɔsɛ nimguaso ɔbɛkɔ nimguaso mu hyɛ aseɛ bɔ nsa na bɔ mpa yɛ ma no bɔma no Zabadabadabadabadaba, Ishapadabadaba, Ishabadabadaba, Ishapadabadaba, Ishabadabadaba, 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 Ishabadabadaba. In the name of Jesus. Wawari ɛbɛyɛ fɛ. Amen. Wawari ɛbɛyɛ fɛ. Amen. Me hyɛ nkɔm to obra so. Wunni nkuguo. Amen. Wunni nkuguo. Amen. Wunni nkuguo da. Amen. Che. Ra. One of my friend akosua wiafewa. Me yiri enua. Wo ya wo yiri nua. Owo he. Aba achem side anu. What is that way Esther blessing Anson? O emi nua odi machi. Wo nua wo di wachi. Ko na wakofa kwala no. Na wo de naba sofo asi hina jakwa ho. Na wo hwie oya agu akwala no so. Ayesa aka 2 years 3 months. Na akra no wa free mu ko. By the mercies of God, I can see through the eyes of Jesus. Whatever went wrong last year, prophet, Israel was being restored, and today your restoration is now. You said, "Abang we beach na wenim." Ama wore na kasa kasa, wore ni kasa wie ya pe, we twa fa so woko.